Okay. Your artificial lake like a water lake. Now where the nyame and the buy. Okay. I send you a say. I got craving a friend a job bumpy. No, you before. Okay. A couple for a hunter. To all naughty kukufu asamai. Okay. Obey ram so obey a hayo. Now obey hunu antelope or chain and obo or chain two. The bra or ball chain two. Or children here one on him so I'm not for quite no chain as no. Now before the normally so two are both two. Nase or 3 or no quite more jan with dear tree. I got crab on pedi or chain a chira. Eko do kwaye kase bi o do ho no okohunu nsuo kakra bi se atwa ahia kurukuru no wa hunu moja ni bi ti wa hunu moja bi o fa nche nyina si e wa hu otwi aboa ni bi to ye na adwene se ani aboa yi nsuo ye subusom ana matu ni tu mato otwe ni tu ti subusom twe na me ye den me tu ni tu odi na ni ko hwe nsuo no mu sei no na fish tilapia bebre ya bulu nsoro so enti ne aba ya no se papa no chiri apatre ni bi aye fish na tilapia no okototo ma ne krama se onwe to de koma krama na anwe the next 2 weeks akoye no afi na nsuo no ase na wo be se 2 meters afi na du be 5 meters no sir ensuo mbe hu na no kitikiti na asa ese tira na mwa apatenda su wum tilapia nto akiri bi na okun no de koe no de opai na yam eyi ne nsono ne dwoma no efirim ana ode totoma krama ye den owe eti akokora hu se anya sa na we sa krama na we na su wa nwudi ya nipa we a onye den owu normally aduane akrama di a onwu no nipa di a wontanwu eti eba asa no ne yakoba anse akokora bompe no a oye hunter no okwo se sa na tie de obekwa akobo asaman hena mane kuro no wo kukufu efro kukufu asaman that's right. Okay. Enti okwo se okobo hena mane se okwo hunu nsuo bi na enam wom na oyi bi man krama no wanwu on so abibi wanwu to me yakwa kire no ana okwa kire no to okwa kire no so no asantemem no yawo ohene no we kokofu asaman hene ohye asante hene ase ti de ba anse okobo asante hene mane se wakwa hunu nsuo bi a enam wom na nam no yedi yeyi to dibi abekire na asante hene na o se sa na tie di a wo kokofu asaman da sansuo na no ohene no wona nsuo na no enti ode ohene no atu nsuo na no na ode nto ano no ne yakoba ya ne se ye be da ni amansuo yi di ensuo yi obi anim ba bi efiri bae nyame na de bae ti de yakoba ya ne se akokora bompe na oye bofo no eka kire o se okum otwe bi na sa otwe no osusu se woye ensuo ye subosom ne twe enti the name Lake Bosom twe ye de to ensuo no ye se bosom ensuo bosom ne twe enti Lake Bosom twe no ye name no after bosom ne twe. Okay, enti otwe ne antelope no. That's right. Antelope no. That's right. Asante for a friend otwe. Enti bosom atwe. Bosom no. Enti na jase otwe no ye bosom. No ye nsuo no bosom. Ensuo ne esu bosom. Ensu bosom enti na otwe ne firi nsuo ni. Ofiri nsuo no. Ye nsuo aye gira ho ni. That's right. Ye Lake Bosom. That's right. Enti na opese oyi ni ho adi kire bofo no. Na bofo ni ho se ensu kese bi da. Abeda patam ha. Enti surrounding villages na wo ho ye 24 villages. Mako 24. Right now you can say towns. So you can mention some of the villages. I can mention all the surrounding villages. Yeah. We have Apeu, Banso, the Tieso, the Sanse, Enyine Tiase, Abono, Abase, Kwawi, Pepie, Bodekwano, Abojum, Konkoma, Ajamem, Amakom, Atafram. Kumasi Amakom anasa hanso Amakom. Asuo Amakom. That's right. Lake Bosom twene ho no Amakom ho. Okay. And the posu kasebra
Lake Bos ese kwa Mokom abusem enye Kumasi Amokom Lake Bosomtwe Amakom nti aha no odi abubonkuru ne bra Amakom ata from then baby agina ya Ankase aha ye sesi ya tete district nti aha kwaye Bosome frɛ ho district enti san kroduonu na ye atwa ho ahie yi emu bebre nsuo no etre kakraka ze agina ha so ate etre kwa akiri pa ma omo no so se nsuo betu omo no bebre tu firi nsuo no omo tu firi obi ne pepie ana konkoma no asisiriwa konkoma asisiriwa ka ho omo tui ana konkoma brode kwa no omo nyina tu ko nsuo no bepo na agya se ne be nsuo no nyeden emetu ma na nyini fa wo mu fi se nsuo na ani be ase 2 weeks na etre mopa na etre mopa enti no sa akwafu ya mekeke di nyina etu kwai ti aka nkuro akakra aka hu ya ye da so huni die omo se ba ombe ye wi atwa wani hwe bepo eda hoi bepo kese pa chese minim ba bi a bepo we bi wo sise bi akwawu eya bepo ye bepo kese enti na ka krom afọ ankasefo so mbetu di a ka no mbe ko bepo nachi ai enti omo ana omo suro bo kwa no kubenesi enim nenso ye twa konkoma pepie enkwawi asisiriwa omo die omo tu ntam fise na nsuo no na eben wo mo pa enti nsuo no ebeda ha no eye esubusom na ye typical forest emu na ebeda enti wutu ani hwedua we esiwe a odum no dua ine ye odum nsuo we emprodua wow emprodua enti dua agugu emu nyina da so demu a omo ko nsuo mu dware ko to nsuo mu akwase a uhu dua no ne je se nsuo ne yensu ba tan pa ensu ba tan nti we esi ye odum ebi na esi ano ebi na esi nua odum bia wo mu bia no empro nsuo enye ensu a enchini wo emu apatre de kama enti enam titiri wo nsuo yi mu bi ni enam bensa apatre bi te se papeli apate konfo ni nyina ya apatre tilapia na bi ba obia wo different types of tilapia yes sir you are talking about different types of tilapia yes okay one yewo papeli yewo konfo akabri apate fufu ena mowa that's right mama mia Italian ni beka se mama mia fanculo wow such ayi nyina wom na upon all this no ensuo bi wo ho afiri obebomu a na odi adwene abetum ba anu di anya komo ensu fufuro bebom ensu fufuro afiri bi po no so atini bebom that's right enoso I see but ensuo ni de eye otale otade ono de otaifa akon that's right ontrin ko ba bia di ewiem beye no waye bi nti anytime a ewiem beye tum no ye tum because on say buy na say ewiem abie kakra by say santum say ewiem aye fita nti nsuo ni nso aye fita di ewiem beye no beye bia ti wo twa kire wo mu a also high black high white same nsuo no nti atiefo mu yenhwe wiem mu yenhwe wiem awia ni ya hwe wiem awia ni on say awia ni na da ho no but said ye wie ni mu aye no ebonasi nti ama aha no nyina aye white ebonasi ayampa nti wohwe wie mu di aye a saa pepepe na Lake Bosomtwe nso aye eyampa akom ni nchiremu atie bisanso ne agro na ha yento TV wan hwa wo ba behunto TV wan hwa onana behwe onana behwe abeka kire nto TV ye ka di nim opani to aso ma ye kakra nka ho na afi yenko ye sanso we no ya fari ni agro tete wono ni afa di tuntum kom wow edu afe na se na samahene pese wo twa Jurama na so twa eka jura like festival asa o man bibia o man abo tuntum o man fufuo nantwio ade a opepa ne kraman fita sa etu nim na ma no ade tuntum te se aponche na kraman aponche poje mi mondi kraman na odwan nantwie tuntum a otimi panishe ahemfo twa ho nyina shi wow na tete wono so no omukogu nsa wo apeu
ani abrodum tem ho omo ye ni gina esi ho ye de nsa egu fom no mo kanche abeko kuku bi si ho pot e ka kuku e pot omo go nsa wie no kohwe na patre odem no se de ya toto a na sa fi na patre be pa ma ye ntime nwe wow na bra e be ko be ye se apatemu dem no eye enya de a eye se obi na di kotumu ensuo na be yi apatre a ya toto e de amama be ko na bosom no de akoto that is why we call bosom ensu enti o twen no na o ye bosom twen edin bosom no enti no enti mi pa chewo opani de mpese mi hunu ni se eba ne se omu kohwem na apatre no de ya toto de a na che se afi no enam beba pa ase kire se ye de apatre be ho apatre wototo apatre na se wuja sakra na de apatre bi egum na de atoto apatre enti no se ukonso na se emono na demu demu di a sa afi no apatre be ba de na enso enoso enti nsuo we no na nsuo we na fidi omo enkroma akomako 24 which is aduonu 9 kura aduonu 9 atwa nsuo ehu ahia nyina no nsuo mu no mu didi it's more than that because nkura na atwa 24 no ye dia pattern bi ko be kwai amanse east amanse west bosome free ho konongo district no ya frɛ no ɛhɔ ne yɛ asante achem central ɛkɔ central ko be apate kumase Adu central Kumasi central etra ko fin so enti na chese kame ase nsuo yi mu na apatre nko a wububo odin no Ghana ha de 99.9% that's right enam ayeyi wo nsuo wi mu na ensanso da ensada na ha ka kre wo mu ne se wayan se training a odi kwedi ha ka kre wo mu ne se ye ni measure wo ho a ye kire se net we ensa se ye di yusu ache apatre no eti ama omtibi di net bi ache je basa de osa na obenyina be wo no ni ache no ti tore bi ana ama apatre na escape kakra na unya bi se nya sa na ka ye de mrato se net we ni emfa nche apatre no kese ene ye be kire de wonyiniye ye nkire du ba bi kura na ye se apatre no wo enti ma ye nkire se ne France 40 ma ye mra se edubra bi a nkuma aboa wo wirim aha ne ni ho sa angana ha de se enya dwuma sa ha nti wadawo ma sa mo kwa number boy de a wetima aboa ma sa emra no ayeden aye dwuma bia bia na me ka ma no ansi ne se nsuri kira ade tuntum ti se anananom aye adwene se tetoa sankofa no ye sa akofa fi ne kuri oba bi a obu ne nsa nsuo ne wo yesu bema e friend akwasi bosomotwe that's right ni nsu ni din no akwasi bosomotwe oye berima wow enti kane no ubu nsa unkom ye fast river tuntum nkom ade ye tuntum bia ochi ade ye tuntum bia so we ochi samina huro na ye mfa nkom ne se anza samina huro e contain chemicals te betima kum wa no enam na ewom esan se entene enti eduma bi na enam no na omutimi wu na wu a na omuwu no dia according to ya nananom kire se saa nsuo we ya na da ho no na ye wo ade bi wo nsuo ni mfimfiri a explode chese epaya na se etoa na amensu na ye nyunyunu etimi kum patre no wow terapia na etimi kum omtinya se atudurato openi dia wo kan se de wiem ba ne sa na nsu ni ye na eyampa o because me wa ha nyina no me hwe wiem me gusu hwe wiem etiefo ne ahwefo monhwe asem na ye kane pa hwe soro esoro na ye twa yi awiane ni ye twa o wo ho me twa de abetu nsu ni su pepepe nsu ni su ni on se ebone nso nsuo ni nso edane wow openi to aso enti samre na ade na won su metime explode ana se etoa yesi atudurato na mmoa no na awodi wo mu enti ofi ko sana otimi wu enti ema akra enti mfa net nkokira patre no odi kente be sa no ha no wasa patre no na buy no abrofu bi ba ha samre no yesu onfo nkra sefo ye ni kamafo de o mbe train so abetu ade no yesi etimi de ye bomb gas muni ade na hwan na mo kwan samre no na
Wo de mo ohini bia din but me bisa say aman panimfo ene nananom a nsu omo wosu tumi na ade ese wo nsu na se mutumi ma kwasi broni betu ka na kire say Africa de ade papa bi aba ha e wo se omo befa ko nyame ohu ye mobo sa dia make na osi mmuni din sa amre ne breso abrofu betina nsu esu abebo so me enso kwafe ebetu ade no kwa enti firi ho no entansi na ho ana kakra ba eno na na mensu ne tere te basa na nsu bum na eba du fie ni kura de be che na nsu yira fa te na se ope ba bi fa enti omo aye sa ma ye ti history about Lake Bosomtwi but ene history ya wo de amayen e very very deep. It is very very deep. Serious. Yetie but ene de opani wo bebo odin amayen me dia de Francis James na eno ye school din am de kwe ope me din pa frame Kwame Osebunsu pa cho free fahin me free be kwa ye hwiri ti na kire se wo bensuo yi kakra bensuo no pa cho adwuma ben sa na aye adwuma me ya ne akyerɛkyerɛ adwuma me kyerɛ de wo ye okyerɛkyerɛ ni nti eye Yesu Kristo kromufo ni ya be ka se wo ye urabi means okyerɛkyerɛ ni opani ye be da wase se na wa ma ye history about Lake Bosomtwi na sa history we nso ye de ko na ye de akoto nto TV so ama etiefo ne ahwefo mo wa kyerɛkyerɛ wo benche ye nyina enu nti no ye sere se we eye ade nyankopon de amaye enu nti no obi bia wo pese ode wani hu no se ye hwehwe nsuo ya ehemfa sa ene ebesi a ye behunu omo hwe ye no ebia na obi pese oba na obe visit nsuo no no nso de nani behwe na before that ins mehu sem rubber bi ene yinkonkonkonko bi didedide nsuo ne no edidani a eye den me pa cho rubber na otu ani egu ani no nyina otu ani a egu nsuo ne no eye net de chi apatre no e set trap na trap no wo ye na se wan fa rubber no wonti se entimi nsenke kwa ase ti wo de net no saso na de ahoma abum se ne be ya entin kogu ase ti rubber no gu ani ni ya trap ya set e de chira patre yeah ene se ne mbetumi de na awatwe achi nso yi mu na nyina ma na sa patre de se anya yi aka patre de ka wo ba ye na mbi ka aka cho se akokra bompiro ko hu ye no na apatre nkra bro nsuo no na unim opani de e ma ye menwanwa ne se me hwe traps a egugugugu eye nsuo ne ni a na de bia mo set trap eyi nam nsuo ni mu ne enam no nsada eno na ye menwanwa ne because se wo de camera yi ben nsuo no na hwe nsuo ne ni a on se etiefo mo hwe mu behu se ahwefo a mo hwe mu behu se mu hwe nto TV mu behu se edidani black me many bebre me wachire na mazumi ade ne na matwen edidani ebi ye black ebi ye white ebi ye yellow black ne said denim black no ye edua na edidani black because omo nim se nso ni mpa de tuntum ochiri ade black enti no traps enko an egu nso ne ni no na me bisa se ahefa na obefa opesa obe visiting okay opesa obe sra the main lie here Ankase aye Bosomefre ho district most people from this area that is Konongo lie hon and twa ho koka kontase befa udru Bomfa junction Busa Lake Road on be chirew no obesi permanase udru permanase a no obesi be poso no wani mu kwaten be sane be pocket enti uba antoboase enya Amerika udru suru abehu se Bosotwe da udru ma ye mu hyew enya de bi ye hu te se wo sane ye bebu afaso na bibisa no a very attractive area amanfo ba ha begi ani Bosomefre ho fo de ni Ankase ha na owo be kwa side na Kumase de a en ha o me fa Ankase udru kontanse abusa se Lake Road ne he ye do be kwa akosi abono okwa ho so a very very good area okwa wani beji Ankase ya oba no kro no ye nwia obi
bibia ye kama mpanifo ho ahwese ye bebo ho ban ya kira o se nsuo no ntra nkwa ha de mu wa nti dware ano ha ya se ne be ya na de aya me nwanwa ne se dua na esi ho nom na musi enwu no chese ansa no ma ne sisi so aya me nwanwa chese esi ho so many years. Wow. Minti bin kan fie dudu kura dua na di. But because nsuo na atra kosora. Wo hwa de asimu ache. Asimu ache. Eti na mdi ka cho se dua nsuo we empro dua. Eti nua mpo a na ewo mu na ye kwan no ni nyina bubu gumu a empro. That's it. Teacher Jemfi. Yes sir. Ye beda wase. Odum a wo so pe bie no. Na garden no no. Openi onso din de sen. Efrem openi amoatin. Openi amoatin. Onso firi anka se haya. Anka se haya. Amoatin. Nti ahaya na ewo. Ahaya na wotena wudi wo nkwai. Yo. Ye beda wase se wie onso wase wadaje. Edi achi na mama ya te history the history fefe. Ebele sem ne ebesen ya babiem. Ne animu aba besia. Aha no se eye nto TV. Me a metoto mpanimfo ya no media ne evangelist nto. Do di adwene spiritual and herbal center no. Ewrade nye ne yima ye. Aha eye ankase a eben lake bosomotwe. Mpanimfo bu bebi se lake bosomotwe se wan fa krama dompe ankame lake bosomotwe a ono nso mfa na patre enkame. Enu nti no upetumi e lake bosomotwe ma na wa ma ne krama dompe krama fita ni dompe ono nso be ma wa patre. Ewrade nye ne yima ye. Ya besi ehia bi. Bye bye. Amen.